Enuanom eni adofo madikan aye video bi about se awose asanteman ye pe ahobamba emu dro di emu dro pa ema enfo mo bono side omo de omunim se omunchi eni asante ahemfo omunim se omu de omuntimi enai omochi enkyere asante efese omobakwasam eni de ombeto ye kyere se omoka asante ho saa himfui nipa bi abo mutumu pose ombe tata wo mu efrisa wose chenchena omoka so modi mu ya bonfo anase omoka Bono region by force eye amamremu enye administrative wise na America ba me hwa amamremu ene amanie mu no omo bibia ya asante de ekoso no ene enyan ye komo hima bi ewo Amantin side ho Atebubu Amantin side ho enipa bi age ohima bi reference na momi entie se de sikoye na mesre yewura mesre Abamba mpanimfo aposifo mpanimfo se ahobambo bi ye sefata se wose de ma ehemfo ne bi no omo hwema na nyentie na sa ahemfo insan kasa ahobambo no Obakaya enche besa abosome mienu no mu ena wosem bi sie wo yaman Ghana ni na ne se okokro bi afa se Abamba ya yefana ban mu a wa Atebubu Amantin mensi no mu e wa Bono East Region no mu a ohema ya wokrom ho ebeto odwa se wapon odwuma ekwa akora ni fie okora ni fie no a sabi mrantie bi firi himfiri akobɔ ne to ya eyi na fiati as far as so na busu asem no ba ye no ebe ye deja wo mountain so ana Ghana fo na edi mu arho etimu ni so na mu beto odwa ma ya police force beto odwa so mo nya nipa miensa ache wo mo so se wo mo nim aye na hema ewo ehu bi na onim. There's more to this story. Mama chechi mucho. First of all, Abamba, mediki aka se wa Bono East Region no. Abamba ewo Atebubu Amantin mensin mo ewo aban mu. But don't say asanteman ewo enya asanteman temu hankoa. Nkoni bebre wo enya asanteman temu ha bet eka asanteman ho. Enti sa Abamba kura making. E wo mu se wa Bono East Region. Atebubu Amantin mensin mu de nanso Abamba ka asanteman ho. Esan se Abamba esom Amantin manhene Abamba ena eye Akwamu edema Amantin ti na Amantin manhene tinase na Akwamu hene ene Abamba hene ena afi na Akwamu hima ene Abamba eye hima nti Abamba hima wo nyame de oye Akwamu hima edema na Amantin manhene ye nim se Amantin so ka asanteman ho abiribia asanteman kanso ye redwabo bia na Amantin manhene ene atenko ye na baby. Now this is what happened. I was someone says ya post won hwemu abana beto dwane se na yi awaye nyame de ono ani nya tinio because ni nya de enti ameka se ni nya ne se report ya agada ne se na owusu sankrofi ya ono na enam ne so a sabi omo ya che omo ka cha police for se obo omo pa so omo koku oheman sa na owusu sankrofi ono so ye ohene na oyo ohene wo kuro reference se Akokwoa omo chere se Akokwoa no eben Abamba se eyinkura se efie ayo ga se bi omo bofipam but eyinkura eben ma dynamics ni se Abamba no de esom ateye Amantin manhene ena eye Akokwoa no enso som Atebubu tina na Atebubu eye Atebubu Nifahene yes and as na Atebubu manhene Nifahene ene Akokwoa hene asabri am no ka say report ya ba betu bia ne say ono ena allegedly obom rantie bi passe wo mun kokum Abamba manhema enti sesi a na osusan kofi ye otoso mienu ya wona ye Akokwoa hene Akokwoa no ben Abamba kro ye wo Bono East Region no ba chose Abamba de ka santima ba Akokwoa no enka santima Akokwoa esom na Atebubu manhene aye na Atebubu Nifahene ena sesi a allegedly abeto dwase ono na abo amanfo pa omakum na hema ya de afiati as far as so now nim another revelation e ba na say na Akokwoa hene ye o ya Atebubu Nifahene they allegedly one abo amanfo pa omakum hema ni nia ne hema ya waye nyame de yes but ono ani nia na obo pa ma yeko no na nchemu ne say eye nana eye Atebubu Nifahene ya America na asemi ne se wa aba ene Abamba hemai tena se nana Atebubu Nifahene a sesi apose fachi na wusu sankrofi ne papa enua ba ena ne ba ene ohema yi a ono alleged ono abo pa ema amrantie bi ko ni ya enya asakwetu akwa na busua ye ne busuafo ni bi adi nkomo bibi nti
almost see a nyam but suppose we should jump some be kasa ba mountain so but one didn't show we nyina so ye na allegedly enchewa na usanko fi dem ma de nti a obo pa allegedly see nkum aye Abamba hima ye ono ane sewa eba ne se o se Abamba hima emma ne kwan emma nsase bi e wa Abamba o pese o ton ntimi ton ene ye baako afi de tosumi no Abamba hima ama ne kwan emma wo nsi hene e wa Abamba ba de ehwema so ne na usu sanko fi a oka allegedly watch report eba ne se someone tinam so obo party nko hima e kan ni first of all na wo ya Akokwoa hene ya wo Akokwoa hene ko se obi a obusa no oso Atebubu se bi na Atebubu ma hene ona ye Nifahene wo e na Abamba no so under a different traditional area Amantin traditional area na wo Bono East na wo Bono East mountain enti be there na wo hene a I mean ohima no enka o traditional area ho obepesa asase wo ohima na asase so na asase wo ohima no enkunya asase so on makwan na monton entimi nye possible sir enam say wo nka traditional area no na som a different traditional area ntino ontimi me kan kire ne say onsi hene de wotumi obetimi a chenzi wonsi ne anase bia onto asase bia ne man hene a osom no. These are some of the reports I'll be to you. Today in Akokwoa on the 25th of February 2026, I was a few years ago, me abusumi mu. Ena Abamba hima nana yame fa currency ya kana semi. Nana hima nana sewa asama kumajan. Nana sewa asama kumajan. Ona ya Abamba hima. Wapo adwuma. Report here say Akwamu Amantin municipal assembly and as district assembly I stand to be corrected. Aban share decentralization medicine e wo hono a na hima ye adwuma wo bi na science wo ye adwuma wo district assembly and say aban medicine ye wo Atebubu Amantin o ye adwuma wo office wo no o san so oni restaurant bi e wo Atebubu ko mu ye friend say ohima restaurant and only restaurant and ahima oni e wo Atebubu ti du bi amantie ko mu nipa bebre na betase obi anim no ko mu ohima fefe ne ho funi na atwagu a ya onpe ne ho asem ti abere bia obi abeka ne ho na o matase na mo de oda bodom na ne o bi wo didi na kama na hwe ofeso na bibia kama ti na po adwuma sa ada no 25th of February 2026 ya wo befi one me assistant ba akwa na o kana ho na o mo befi ti wa ba na pake ka o be du fi a o ba bisi o si na pe na prekope emrante bi free ebe no amko bontu na a report ebe to you say to nya ba akopɛ no bɔ report bi gwan so mbuntu be 6 times na say multiple wounds a multiple gunshots and no de bɔ no a e ma na ahema ye nyame dia na ohema ye nyame dia na busua I want something say a mountain no nyese bia o ma fa bibia afiri ho wo nwa anyi bibia wo no ho o mo de an say o mo kuma ohema ye fiat as fast as so na as a mission accomplished na chance na post what to you say e bra mountain yes anon bɔ ohema itu that very day no enipa miensa na ahyase omo nsa so omo nipa miensa apose won nsa so omo asem we ahyase no Michael Usu Speni ono or 29 years na for Rufi Haruna ono so 28 years na Rufi Haruna dey o Amantin yes na for Muftau Ademo so 28 years also o Amantin wa ahyase nipa miensa na apose for chi won na bosu we ya ewo mi ya me bosu mi ya encheye aposifo na operations won Kaso Central Region ena omukọ pie brantie bi so a na bibia kire se omo boa omo akodi bonu omo boa omo no makọ akodi ewu ya nya asempeto ti apos for nsa so omo na ena brantie baako a na o ka brantie no a allegedly omo boa omo akodi bonu no ho e ka se ono ko wa asem ka o asem ka di asem na wo ka o se o mekura amasem abo ka nyina ne se awudie bi akoso aya February bosome mienu mu awo Atebubu na say wudi no kwa mekura minimu bi na say ono obi afo so no na yeso beka mekura minimu bi ohima no Abamba hima no mkuru Atebubu no minimu bi sa branch e fan Abdul Razak Ibrahim Langa on the conference you apose for so mo na obi amusa ahwe no mo kodi bone for one kind no so obi kwa e wo Kaso mekura minimu bi na sa wudi ni si ye wa Atebubu na say do na chi no say yo ya yekum ohima bi o Abamba hima no minimu bi na obi ni yekum no na nyame na meku no na de enti kwa mpesa meka ne se ohima no oso ohima no egos ohima ne sama tata no ama ontimi ntena ama oda ona ti nyina ka wo so da bi obeka no kwanja cha manfo se sa agudie na ekoso onemu bi na wo ka na o chirim se ono
ɛyɛ aberanteɛ Abdulrazak Ibrahim Langai ɛnyɛ ɔne kum ɔhema no na mmom ɔwɔ bi na yɛku no ɛna ɔkɔbɔ aberanteɛ bi a yɛfrɛ no sɛ Nana Yaw bedi ako yɛazo no aso bɔ ne nsamane sɛ Nana Yaw din sɛ Nana Yaw bɔ no tutu no de bɔ ɔhema no enti ɔka no nyinaa na ɔka kyerɛ apolisifoɔ sɛ ɔhema no sɛ ma taataa no nti wɔntumi ntena na wɔsɛ ɔka nokorɛ ɛkɔbɔ Asante na neɛ wɔsɛ apolisifoɔ ntɛmpa wɔn nso hwɛ Nana Yaw bedi ako no ɔmokye no ampa wɔhwɛ Nana Yaw bedi ako yi a ɔmokye no Nana Yaw bedi ako yi di atom sɛ nokorɛ wɔn na bɔ otuo no sɛbio na Abamba hema a nipa bi kɔ bɔ ne tuo ɛnyɛ one gunshot bɛyɛ sɛ nsia ne akyire no multiple gunshots no Nana Yaw bedi ako gye tum sɛ ampa wɔn na bɔ na ahema yi tuo ɛni fi ate asfa sa so ya na ɛna nhwɛmu kumu a na ɔbɛkyerɛm sɛ na nyɛ ɔno ane pɛ na ɔkɔyɛ saa abɔne na ɔkɔdi saa wu no ɛsan sɛ ɔkɔ Abamba mpatam hɔ Atebubu Amantin mansin no hɔ a Abamba wɔ hɔ ba yɛ kuro bi yɛ fɛn sɛ Akokwoa ɔhene yi a ɔwɔ Akokwoa yɛ fɛn sɛ Nana Yaw owusu sankro fie ɔtɔ so mmienu yɛ bi fɛn sɛ Nana Charles owusu means friend is a private life and Nana Yaw owusu sankro fie ɔtɔ so mmienu na yɛ Akokwoa hene na ɔno aso na yɛ Nifahene wɔ Atebubu traditional area wɔn na bɔ wɔn kaase paa sɛ wɔn koko ɔhene na ɔbɔ wɔn paa no ɛkyerɛ ko di kan wɔn sika bɛyɛ sɛ 21,000 yɛ wɔde bi yɛ tototuo ne akɔdeɛ wɔn de kɔ di bɔne yɛn te sɛ ɛno akyi wɔn de bɔne wie no ayɛ Nana yi ka sɛ wɔn 50,000 Ghana cedis 500 million sɛ wɔn di bɔne ne wie a na wɔn di bɔne wie na Nana ma wɔn 40,000 400 million yɛ aka 10,000 besi nɛ na Nana ntumi fa sika ne ma wɔn nti ama wɔn kora na wɔn bu nyɛ so wɔn te ase enyi yi ama wɔn di ho yaw bebree ama yɛn sɛ nkasakasa kakra aba wɔn Nana ntɛm na ɛna wɔn kyerɛkyerɛ mu a kyidi nsɛm a wɔn yɛ sɛ o dabi na yɛ onipa baako bi kora nso wɔ hɔ yɛ a ɔno nso nim asɛm no bi yɛfrɛ no sɛ Isaaku Alhassan bebree no nso bɔ ne nsamane sɛ Sule Gagani na saa Isaaku Alhassan ya na sɛ Sule Gagani kora deɛ ɔno no ɔda fiase saa bia no kasa wɔdi bɔne ahodoɔ bi ama yɛde na kɔhyɛ fiase but ɛnam sɛ wɔdi bɔne ahodoɔ ma yɛde na kɔhyɛ fiase nsi enti no aberanteɛ nkyerɛ sɛ wɔ hɔ a na Akokwoa hene ɔyɛ Atebubu Nifahene ɛfrɛ sɛ sei ne sei na ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔpɛ sɛ obi yi ɔhema yi firi hɔ na aberanteɛ no mpɛ obi ɛma wɔn a obetumi ama wɔn akɔyi ɔhema no firi hɔ ɛde di mu a sɛbi mmeranteɛ yɛ a abɔ wɔn din Nana Yaw bedi ako ɛne ɛyɛ Abdulrazak Ibrahim yi na abɛ mu a wɔn ɛkɔdi saa bɔne a na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na nsɛm nkyɛn mu koraa sɛ mmeranteɛ asɛm kɔdi bɔne no ɔmo bedi kurom hɔ na kakra ɛmonitor nneɛma because report ni bi kɔ a yɛagada ne sɛ enipa bi kyerɛ sɛ saa mmeranteɛ na ahyɛse apolisifoɔ kyee wɔn no enipa no bi kyerɛ sɛ wɔn ho wɔn wɔ kurom hɔ mekyerɛ Atebubu kurom hɔ ansa na oyi ne anasa awɛhɔ yi ba bɛsi na sɛ wɔn to wɔn bo ase ba bɛ survey grounds ehu deɛ wɔn bɛyɛ ne adeɛ nyinaa ama report bi kɔ ne sɛ wɔn kum ɔhema wie wɔn afiri kurom a ɔkɔ saa da no a wɔn kɔ da hotel bi wɔ mpatam ansa na afei akyire wɔn firi wɔn mu akɔ nti nipa baako ɔno nso wɔn bo ndi ɛmɛ de kaka no ɛyɛ Isaaku Alhassan ne friends Sule Gagani ɔno ɔyɛ obi a wadi bɔne na wɔtwerɛ fiase ɛwɔ ankafo na mmom appeal ho nsɛnsɛm ti sɛ yɛde na ba abɛtwerɛ mu osunyane sɛ ɛbɛyɛ bɛdi n'asɛm awie ɛna Nana yi kɔbɔɔ ne paa ɔlɛnki amanfo ma wɔn na in the turn of events ya na asa abɛto dwa sɛ ɔkɔ Akokwoa hɔ no a ɔnso yɛakye hɔ hene yɛ a ɔna allegedly orchestrate anaasɛ ɔbɔ amanfo paa sɛ ɔmokɔdi bɔne ɛna afei abɛto dwa sɛ papa bi yɛfrɛ no sɛ Emmanuel Agyeman Daako ɔno nso yɛ ɔhene wɔ Akokwoa hɔ a Emmanuel Agyeman Daako no yɛ Abakoma hene ɛwɔ Akokwoa yɛ a ɔmo nyinaa Akokwoa nyinaa som yɛ na Atebubu man hene enti na sɛ Atebubu Nifahene na Abakoma hene yɛ fɛn sɛ Emmanuel Agyeman Daako ɔno nso nim awudie hu bi yɛ nti apolisifoɔ kye no na nekɔ mu na nhwɛmu no ba bɛto dwa sɛ dabi ɛnyɛ nso a na aberanteɛ yɛ fɛn sɛ Bukari Amadu nso no ɔno nso nim hu bi Bukari Amadu dwumadi odi wɔ wudie mu ne sɛ ɔno wɔyɛ driver yɛ akyɛ sɛ report bi kyerɛ sɛ ɔɔkastrate saa nneɛma bi a ɔno nso ka ho yɛ sɛ ɔno nso apolisifoɔ nsa so no ti sɛ a ahyɛsɛ nipa mmiɛnsa apolisifoɔ kye wɔn somewhere February no ɛna nyame adom ɛno apolisifoɔ brief Ghana man nyinaa ɛna ɔmo kyerɛ sɛ aside nipa mmiɛnsa na ɔmo asa akye nipa num ɛde aka ho ti sɛ a nipa ahodoɔ wɔtwe ɛna nyame adom apolisifoɔ nsa ka wɔn a wɔn de wɔn kɔgyina mmerɛ no nyinaa ne sɛ Nana Abamba hema ewu yi a owu yaya mekyerɛ Nana Sɛwa Asama Kumagyan ewu yaya ne wuo ɛna wɔn yi som di bɔne te saa no yɛde mu nkyɛn mu brɛ nkyɛn busua ɔhema bi a na wɔn nim no mfo yi na atwatwa gu a yɛde bi som no what is our story na Amantin so a ɛne it's not far from home esan sɛ ɔno na ɔyɛ Akwamu hema
edema Amantin traditional area to him kra me say sabi enam sa Amantin ka Asantema ho nti Asantema hyiam ni ade ni na wo ka ho bi yeah de bia we na oba beta akire ma bibia ayo boko say the amamre ni amane tie wo menhia akotokofi ena nipa bi akodi ni bone sa but emane ye ya de emane ye ya ne say ono ani nua aya Akokwoa hene no Akokwoa hene ne se wa ba ene wo himai nti asamadwen wo amenti asese na ya amfa na ni anto senka nya hwe kora na ya amfa na ni anto se wa wose wa ba de se wontimi nye ne bone sa wa wose wa ba de wontimi nkodi na wu a entisa but when so hwe amfa de nyame ama wato akoso akodi se wu ya enya asem keto all because say that's report about allegedly say asasi bi ewo Abamba ho na ahema na man kwan man ntom and afi eno na nchen ya o che say na ahema man kwan man ni sin ne wo Abamba na mementi ase anti me suppose for say wo de omo intensify omo hwemu yi because kakra manim ni say asase I mean all your divisional chief yeah amamre mu na asase eda ho a enya obi a ono say divisional chief and I say obrempon wo o man for first na ba beton asase ama baby na menti ase anti me say we de suppose for intensify omo hwemu no maybe another is more to it I just don't know but minim say nyame adom suppose for hwemu be kwa kowie na atensem no ase yi na aboa ama bibia ye boko but very sad so na him very industrious queen yeah me kai se wo mu enim ni di ne ho adanse de ye na ebusuafo ni bi ni komofo bi kasa Akokwoa mu no obo kire se ne hu ni asem na nim ti obre ne ho ase odo de mani papa yeah just like that on Kevin Shemo nipa body fo bi di mrasho mo sem Akokwoa ni sa ti yesre nyame fa ne kransie yi na o ma ne ba bi papa ntena na dan kwama ye nyina ye ni twedi ampo Nyankopon akohia mu na yato erose etwom menim se bibie no betimi di ohema ya ba nkwam de but mo gidi yeye pa se hwehwemu ni ade beda di amachina bi obi kura kwakodi bone bi sa obesuro but anyway ye di achi ya yes suppose for say omomwa na hwehwemu na di na orosem kura ne se ebra pose for call ya omokwa akoche papa yi nana owusu sankrofie otosumie no that is Akokwoa ni ombeche no report on say ombeche no miami mpatemo miami krom kwa abre faade Mampontin area odom kokoche no na post for so omko yo omkoche no na nayi eyi sika om so obema om bribe na say om nyi sika na om nya na asem tontwa yo chese om 200,000 Ghana cedis 2 billion ama report kwa atene say ebu 1 billion there o send them a post for no ya ja post for no say aka just om je so be om de be ya dance enti say wonim ho hwe so am yin say nka wakodu ba bi say obema om sika sese so and we just have to cross fingers near the chikaka the same na no one maintain traditional council na ya akoti training na Amantin mine and na Amantin mine ma you want ya akokwa you best say ya me na ahye omodin don't show me afi ahemfo and ya him one maintain traditional council na no we dey mon kafra pass say asema mo hye eni enyan emo ya won ka bi hye and na mo hema makomo hema wa nyame dia ya sabi say the kwan of aso kwa nyame bia no emo ya na woni bibi ebe e che say nipa miensa no e ko woni bia ne abusuafo de mo briefie na ide tuma no yo ebe e chi ebe pe mo ye ready na mo bekasa ebe e chi nipa miensa earlier be February chi nipa miensa no the man here wan wakra ne say ni abusuafo abi so hima abusuafo say o mo kokot Abamba for say o mo kokot wotechi maya ya na usan krofie otosumi no which is ono na ya Akokwoa ne o san so ya Atebubu Nifahene o ka ho bia oni o mo na ekọ enti senyeze bia nhwemu abetodwa se wona ebo amanfo pa won je sa ya woni hwe omuso busuafo nso bia ni mu hwe ti bia koba ase ko hima ko mo kire se obo ko court kra oni omo na ekọ aka omo ni omo ko na o je omre o mo nyi di mo foma se manyame mo kire mo re bibia be ye ni ade ama omo kire se o hima yi wachi bibia o be ye bia na mo nto bia akwani abadie bia na nayi ka omo hu bi ena omo ina ye not knowing say opposed for him to just allegedly or say court be convict allegedly or no and wa bomberant any pa mama kwesa tinese we na kokowi say yensuru di obenye ni nhwe ho ye ni ase na na madaroma say we yo hene we yo hema mo prioritize mu security yi pa kakra ma hu ti message na nanom say mu security di mama mfa ni agro kra sremo why apple bia na no mo nya alert na mo security o mo ho ban ma bibia anya boko yes exam kon na ni pa boni phobia ekojokra everyone so rest in peace to Nana Abamba hima rest in peace to Nana hima ono na sanso ye Akwamu hima edema Amantin traditional area Nana sewa asama komajan dan kwama ina yebihiem ni ani twedi ampombo so nya sase
atɔre so dwom ɛde ahyɛ ne din animuonyam. Abusua mo da ase sɛ ɔgye berɛ na ɔhwɛ me.